Via sekutu sebam, ye mwachigo, sekutu sebam, Midian go for sewa, sekutu sebam, DL Cassia body hintano, no near Pahontoma. DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afisha wo Facebook no so na finsi YouTube na kasebo no. Yemfa emunchiremo emfa ensemo. Yensha kasebo na se emfemfiri apiementem. Nankra efiri kwaw enne potem enne no wo apiementem eba enya dia akono na anika akura. Na nyina ne se menteme ho ase amar homene so ewa kwaw ewa apiementem am. Kwaw oba hima. Nana Adjoa Agyei a otoso miensa. Ene ahobanbofo ma omodin a egiban etoban. Ewo kwaw ahemfie ne nipa pi. Enipa bi a posifo ka ho akọchi wonom do makwesi ase amekesi bebia mo mpodi enya de am. Yenim bebia wonom ewo. No hene papa de ma de hia wonom ewo kwaw nananom atrenkonwa. Eye dasebre akuamoa boaten a otoso miensa. Oden sentrefo di nkomo na wiei ena wo kirem se asem na siampa ena dwode ahomachiam. Na mra opanipo no ye chiamen edema kwaw nananom atrenkonwa. Dasebre akuamoa boaten a otoso miensa. Eye ochiame obo asabre. Amna oje mre no wone dia na mesini twetwe nkomo no wo kirem se ukopiemu ewo abene ahemfia ena hamachia bebia oba ahema ne te no emla na sima aduasa abapa ahamachi no nan ho ena nipa bi bowura honom ekwakwachi oba ahema ena ahobanbofo a wonom ebo ahemfie ne ho pan ena afinsu nipa pi na wonom be akonwa no omo nyina da ena ehrabasa na no na nipa biara nim adekodre ene botaye ntia enipa bia posifo ka ho etimi etusa na mo a ubawura mu ewo kwawa wanom ba hima nana Adjoa Agyei otoso miensen enipa bi atam no ede no akwakosie na enka ne kiremu am ochiame obo asabra okasa ede makwaw mahene da asabra akuamoa boaten otoso miensa kiremu am kese de wo mu se da nim tirimupa entinipa bi atusa na kese de yade o mususu se eye akwane ohene ana o kiremu edema de shan wono ewo kwawu eye dasebre akuamoa Japan a otoso mienu chese emfimpim mienu na dunu nan ene mperifo tu ni se enya ade a ohene ne dwumade a wodie ne so ani wabu mra so ana afinsu watututu anamo bi a ene o man Ghana ama mrebo abrante emperifo tu ni se banchi na ohene osomesa amfinhye na be de se nson eno achi ansana otu anamo ensem fatenti na wonom etu no na nka ni kirem se enipaku ane omukwato de hye kwaw oba hima fie ekwocheche nipa bi do makwesiesiesie no na sa wo hina omatu na de esui eka ho am eposofo nso ye mo omode cars be ye nan ebowura kwaw oba hima himfie a wonom akwache no na mekese de empenifo akirem se wonom afrefre posifo asenkaja wombetie wonom na so nya de posifo etimi afa wonom kom na ochiame obo asabiri kirem mpo se emla wonen sentwerefo kasa na onompo ne sunu gujama fi se wo munya ne mpo a wanom ebechiriti mekase de kwaw oba hima enipa bi akwache na fanomu ne nipa piom ba himfi ne omafom nomu a akwakwa ya hosem na mra ochiame obo asabre je mre eni sentrefo twetwe nkomo no ensem sei na do to sentrefo animu so enye bokosa aimache no na pa obe meti du ene etisa himfi ho etu o na etu no enye nkwala etu ne ni tu mo de zo ne be rifle ya tu tata idi ifisusa tema komani no bi aso bi abonyi the train etisa enkrofo abetake himfi no eye kwesi bodi na etu no enkrofo police for kakra ka ho police for jeep yenu ka ho na wa betake himfi no script wo no ma chichi wo na ma ene chef for ho no chichi wo na de wo mko na no pe ne asi wo no na kemo dada obi ani na
ati wo ye twam odi bone ye tu esi wo hene foforo kra afi na ebe e wo ba beta ke sen ye so no akasa kan ho ene ne nebusu afo bi kan ho na on the langas for any police for kakra ye nim be ye odo mo fi aba beta ke o ko de ne nyina akoye ani bi bre ne ho aye so ba ba no de ne we no kresa na on tene ho ase ase ye tu no so ade ne bone na okodi aban mu kra aban kra ye yi wadi ko ya fo se tena se wo go o man ne mo ase ani ye ya fa ma me kwan tene ho ase ne so de abaye ne o de aya no so ana ma ne de chere o mo hu ye ne se o mo tichi o na ya tichi o do police jeep nim e do mo ko because me nim proport ya do ko so do mo ko se ne ne tu ne I am a chesa and when the young queen uncle beside Bibia, to a local, yes, good for the big prep on Domoko. In him, on the no crack, now a two eba, that's a bank and I'm calling my over. As soon as she only a binea. You're penny for nothing, a boy, one on a Yaqua Corre, because I am a lady who is in the intimate for a penny a boy, one uncle. You're sitting my prep, screen for no, some of buying a screen for no to 2 o'clock, is screen for no, be a prep. Police for woman, address Ghana police. The Frobia, the police, your commander, I'm actually in a Frobia and final phone. If you could do, name me as well. This is our brain, police commanders and then Pennyphone Briano. I don't want because don't I'm Rava. I'm Rava, and also the Russia in some area. Yes, a Bama approach for a better for Asoti. Causing to me from branch of the lady is a more afraid the Madaroma. One fan two, no man questioning Benefasonte, and I cost of Benini. And I'm I had the school for you be a Dinokobia. Biashifi has said Bibia and Kosoa, school for Timothy, and 24,000 Timothy. I think you mean just Omanyamia, on my chimney, and a moment in young Quadim. Now, boys, the dear Coy Babam was a jeep near me, and a private car, so they me, count. Oh, sorry, some day by Baffia. I am a crown on my children. Oh, all of any be on Bachelor. The man in Timim call. I feel I know boy, Baba was a local Aquacohe to me a crown the Babazano. DLFM 106.9. Enti, any awoti ye or no, and a yo chamia. Wakasa etema kwau nanandom atra kumjam. The day Adjoa Chame or bo asabra or tos or sabra. And I would say, or didn't say much ba make a say quantum potem. A whatem din. Won't yanumasun, and more fracca demo, and penifaka demo, and a matran kumyanso academo or mera nipabia. I can't want him at the mako. The asabra a quam white Japan tossum you nipabi, a post for Cajon. Aqua quache, Nana Adjoa Agyei for tossum you quao. Or bahima. Nini papi edo makwesi ameke se ni baby biada wonom afomu mu edo mu akwakopi emunchiremu ene de asomui Yentoa kasia bone so na ya dia interior minister ebekasa ye echemu se eya hoban bojumeku ahodo eye Ghana police service anso na immigration service fire service any prison service na ya dia omobeye recruitment na besha ase eye Nedjuada obubuobosom ne de toso eye dunso ewa mfimpi mienu ne aduonu ma awia abo eye du mienu ide ya de o masha ase na eye centralized service eye e-recruitment portal no eye ade sese no omabie sawa wani je ho so obakọ fa eye forms ni bisa na ebe ya so bakọ kan ahomban bojumeku ne ho no obetimi akotobi na eye ade om de atodwa echemu support ani be ye adwuma akosi eye efiada opanima abosom ne de tosu eye dunkru won fimpi mienu ne aduonu ma eno be ma ho kwan sa na ebe ya opesa onkoka Ghana police service on sanso Ghana immigration service Ghana national fire service any Ghana prison service nini na no obetimi enya kwanya no etimi akaka ho na ye USSD code omode ba ya star 713 star 03 # star 713 star 03 # ewo network bia so betimi ato anasa okọ eye GCB bank no branch ewo mayimu nani na so nsa betimi akavocha ni bi etimi ato no chema bomodian na hu ne se ne wo pe no ewo so no wafa ne pepepe enkoye mfumso bia ewo honom ana wo so ntimi bomodian na hu ne se ne wo fa ne so ne mo hia ni na no ukita bia se koba se wo fill forms na obetimi afili bi na yade system we yomodi abasa ne be ye recruitment process na mo ye ni na ne mamu ebetimi ada honom na chese wonso anya akwanya ni bi etimi afa sanso ana akomo eye web address na no so ye http cserpgh.com eno so instructions ahodo ewo honom abomodi anedi so se ne be ya wonso no obetimi afili forms no Yantu akasiabo no so na yankwaso anyina mu
ɛho ahobambo ensense mu ɛwɔ nkran populament mu na beto dwa sana wotwe atwa mi no Ghana Armed Forces for ebia nkratam de to honom sa Ghana de hia munya kwanya ɛde mu din ɛne mo ho niam ahodo a ɛfa mo ho ɛkɔ wa befontentan so ɛkire mu sem mo pa adwuma ye akwakoye asrafo no munkwahia mu ɛwɔ man Ghana mantem ne nyina mu na mkonkoye screening exercise dwumade ne bitos etodwa ɛwɔ enkabo premantai mu a ɛhɔ no kokɔ wia mu ɛwɔ Elwak Sport Stadium na dwumade ne kwa wie na akwakoye ta ɛde ama omanya awrahosem ene si ya enipa maako ensia omu nyina ye ma etimi ehwere mo nkwa ɛwɔ mena nipa na omabɔ apeso a ebi etimi tietie ebi so ɛwɔ Elwak Sport Stadium temane mpotem wana no a ana no bɛyɛ meme na etwa mu yi ina nsɛm we kokisi won krabo premantem na meka sɛ no nsɛmpe na betodwo akyire mi sɛ nkata afra bonten a ɛyɛ Captain Veronica Adjoa Agyei ɔna ɛyɛ Ghana Navy Acting Director General Edema Public Relations ekyire mi sɛ in fact nsɛmpe na ɛkɔ so a ɛha adwene sɛ dependifo atrase ɛbɛn hyehyɛ pan okwan wo mɛfa so a saa ne ma hodo ɛkɔ so no ebi ensensi bionti ɔmatete mia akoma wɔhwe ɛwɔ mayi mu a titiri ka premantem yɛ hanom a saa exercise no bɛkɔ so a ɛbɛboa ma saa basabasa yɛ kɔ so nipa akoma wɔhwe ensia wuyɛ no ebi ensensi no mu kyerɛ mi sɛ dedi kan no Elwak Sport Stadium no ebi bɛkɔ so mmea ne bɛyɛ mienu wɔ hɔnom ɛna afin so ɛyɛ Nicholson Park ɛno Obama Camp ɛhɔ so yɛ mmea na akoma mienu ɛna bɛtodwa hɔnom saa so na Ghana Air Force Base ɛwɔ Obama Camp training and afin so ɛyɛ Doctrine Command etwa ne tia ka ne sɛ ɛyɛ Tradoc ɛwɔ de bɛkɔ so ɛna afin so teshi no ɛhɔ no mo centers ne yɛ mienu ɛna bɛtodwa ɛna afin so Eastern Naval Command ɛwɔ Tama ɛhɔ so bi bɛkɔ so a ɛbɛboa ma Ghana de hyɛ ɔmpɛ so ɔmo nsaka Ghana Armed Forces dwumadie ne bi kɔkɔ so no ɔmo ha ɔmo sabe ɔmo tietia nipa so no ebi entumi ensi biom na mpenefo akyerem so ɔmo srɛ ubi bia da watimi atɔ form so no ba modern say ubetimi ede nhia hodo am efa dwumadi na nkotu anamo bia akɔfa basabasa na oyene asan ede ebabiom na mpenfo akyerem say sewo yankopɔ yɛ adom na eduru bosuma yɛ womi ne de toso aduonum na sa won krata ho sensem no won sanka SMS messages bia ɔmo srɛ wa da ba modern a na frɛ mpenfo nam twetwe nkɔmɔ ɛno wagyin so mu kyerem say dwumadi atesa na wo kɔ a ma wadanfo ngogyaw ma o maame anasa papa nkɔ sɛ bɛ yɛ dɔm no entimi emmo emfa mpe so kwana nkofo yene foforo ensan fa mebeto o man Ghana biom na mpenefo kyerem mi se Ghana Armed Forces for no abomode gyina mo na so mba bomode ahwe ema hunumo pepe ye en bibia tumi atodin enwa nkran premante ma boa se be ye abasabase esi ye no ebi nsi bi no amode atumi asese opanipa na oda woro ma no am sese yi de eye commodore FA nyako Colonel FK Dako Kwesi Dako and afin so Colonel GB Edria and afin so make say head of human resource and a manpower and of information technology on makobo dwumaden asom se be ye beboa na Ghana Armed Forces for nkrata o makoto ene o mamode akwahwe o mhyebrem nyankopɔ yɛ adom abusuma ne tasu aduonu no basabasa si ya na no de twa mu no ebi ensibio ɛwɔ manyim Yantua Kasiabone so na Speaker of Parliament Eya Alban Sumanan Babin abekasa edi afan fimpim yenu ni aduonu nsia budget a Eya Ghana photo samfo edi ebetu dwaye na wotwe etwa mu no na ochiema eya de ogidi ye pa se betimi abo aman Ghana na chese sikasem etimi agina ne naso sanso anebeya hotoso yakase ewa Ghana sikasem mu na okasa ewa crucial post eya budget workshop enokoso won kran eya memende etwa mu obubu obosom ne de tosu eya dunum won fimpim yenu ni aduonu num a eya mrahye bedwa mpenifo sanso na mo ka biewom ewo sikasem ni nakohie mu wo ho ana odi tudwa na ochie mu se ewo se budget na enye se ewo document ne yeka keke na emom o se ebomodi anetimi ya hotoso eno beboa na mpuntu etimi aba oman ni sikasem so no etimi akoye na ochie ma adwen o mafa ni na aso mbeye na wo so mbomodi ana mo hwese Ghana sikasem ukoye a na niema bi te se koko ani gold nso buo etimi ekoso ye se na ebe oman sikasem ebetimi akoso ye ne anyi ye pa ewo man mu no de ato ayem na hye bedwafo anim sanso na ochie mu so munya hwehwemu ye pa emfa budget no sa na ebe ye no betimi aboa na oman ni sikasem etimi akoso ye. A common refrain echoes across Africa, and I quote, Africa is not poor, it is poorly managed, and the budget
is the clearest expression of that management, unquote. At this pivotal moment, our budget must serve as a primary instrument for transforming Ghana's economic paradigm. It is our sovereign roadmap to self-reliance. The policies contained in this budget must steer us away from dependency towards a resilient, domestically driven economy. Honorable members, data tells a clear and urgent story. Reform cannot wait. And ya wuti ye a Speaker of Parliament Alban Sumanan Babin. Yan twakas yabon so yamfa yani fanchire mwem. Ewa sante mantel meke se no asafo hene a onu kwa yenso ena ye otumufo akwamu hene. Achemfo asafo boache ageman bonsu. Etimi agina asante hene otumufo osetutu am. Otaso mienu anemu etimi akwakopa ahemfie ena afenso. Achechera fabia mu de omuti beto ewo sanse eno no wo afigya kwabere note. Bensinimo ewa sentiment mu ehontoma in fact and kan yepam. Na dwumadi a empenifo aseni yade bebo papa ema hemfie no in fact hono ma ya nika hono ma ya fe de man na matrenkonwa na afenso. Achechera fo munye babi mfo mutiri ntron so manye babi e de muti ato a eya wo hene gyina mu e de ma de hya wo mo esanse ewa afigya kwabere note bensinimo wa sentiment mu. Yana kofi asua entamu na wo moden etu sana moyin na mena mpanifo epa dwumade ne ho ntoma no na nana kofi asua entamu eto ne nsa de fra na matran konwom ka biewom aba ahemafo a wonom ewo isanse ana afinso ne potam nyinata omom ka biewom afinso mensin mu mpanifo awodo me kire district chief executive onimnyamfo Emmanuel Jackson Akuma ana afinso ne nsore ahoto eya Kristo sum ekuoma ahoto ena afinsu kremosuma hodo nyina kwata adwumade na chi ewo sanse in fact ekoya ne kasem yipam dan kwanta esanse hene na kofi esua entamu emra wo kasa na wo kire musem dwumade wo no maye no opese wo boa na akyerefo nya baabi etimi di wo mutiri to sebe ye beboa na de kire etimi akonka ne homasua so afanto apade afram ewo afigya kwabere not mense no emum o kire mu nso a enya dwuma no akroba bedi obetumi aboa mputudwuma pi etimi akoso de ama adehia wonom ewo isanse ne potema no wafigya kwabere not mensenem emum na akirem se mekesere bebo no homode agya ne naso na wone assembly na kabom na wo maboa se be ya kwan hodo asese ne potem hono monom efiri odumase ekopie mu ewoye papatia na afinso eye penten ene nkwantakase nyina bebo no homode agya ne naso ma siesie akwan na boa madwadifo na kwantifo obi ahu atumi ato no kirem a street ahodo nso aye besanso bebo se be ya adehia hodo a wonom fefa ekurokuro kwamem ya hodo no so ebe ma kwana bedie no bibia tumi akonkane ede wama ama wonom na ekiremanya no nko baba no homadi agya na so no asem na tumi aboa na wonom asi 6 modern classroom block ede ma primary and FCC JSS emofra no wompotem na aboa homasua etimi akonkane na nafa kwanya we so ede afuto de ma ahemfuri nyanse osra mo ada munya kwanya ma no kre enimanim FCC ahobrase enimanim ebio nso soma besom ye no enya honko mfaso krona awudi ade wo musuma munya nso mfaso na mbona mputudwuma ahodo ebinom ye no musumu nya bi na henie no enya akono ewo my Ghanaian wo hihye bebre ne ne fa bebre ne mako ayi fi ne just moment no achi ya me ye se street bia da kroma me ya bi ni nyina tutu ama obia nya kwan akọ nyi fi ne na chi ne kwankese da ho ye firi edinase ebetwem ekọ pampatia enten kwatakase enyina ka bomuni assembly na kasa ya enchibia 2026 ne abaya kasa ya abaya babi sa kwai atu wae ne kota amai na ha abie ma akapase kapa no pa ho sukuu da ya wo ha se ni assembly na kasa ya e wa hihye se wo say si modern seska so support na ne yes ya mo hihye ya engineer me so mo bia sasa me de mo ya be masa no mana koso bia meya na sami mu ya chi ni sami wa tu force to sumi wana wakasa na adam ono mo bia o de be gya machi ama me de ayesa na ni ama me soso
Aguma Abenya. Na Yamso Akam. DLFM 106.9. The Futu Mammy and me answer. So one atna a Kumiano swan. So will be so nippy. Kakra, one more day between me. Ya we have put on a show. Na why or my day layer never boa. And ya won't want we did 18 Abetna. No crapa say. Enya unkwa we die enti ena kwakwatena akonwa no esom na ne a woti ye eye esase ehene ono no ewa figya kwabere na otimensi ne mo ewa sante mantem ne den edina na kofi asia ntemu ena wote ne nkan na no achi ana ba na msine ogyina mu de ma de hia wanam ewo afigya kwabere note mensi no emu mechire municipal eno no district chief executive voyo numnyamfo Emmanuel Jackson Aguma ede nasiapam ede mankwanta esanse hene nana kofi asua ntemu echirim in fact waya de papa person waboa ma himfie comment sa wono masie eno achi nso wama na nso amena chechefo beya baby do muti ato de nana de waye nyankopon wonhyira opam na wochirem a asem nso beboa no ma maden atumi atonkonwa eye 1801 eno ne yedua dex ede ama emofra omoko school ewo mense ne mu nyina eno achi nso eye 100 mo eye ene ye mono dex ede ma school sa hodo a wo mense nyina boa se be ya mofra no ebetumanya baabi atena na o egimre etimi asua de yem na okiremi se asɔhwɛ omanga na kwan ene akwantempɔn so omna di nkomo wɔn bɛboa ma akwan hodo asɛsɛyi ewo afigya kwabele na otemense ne mu nyina mo ne na naka wo maboa se be ya kwan ne nyina da no wɔn betimi esisi no so onimnyafo Emmanuel Aguma Jackson edi simsi etiamani boni Barbara Kranten enim beda yenana isase hene ase ewo niama papa wahase a woye menim se dodona na ewo na nisuo se obeye ede ama isase man ene afigya pabre yemansi nyina na mejira sa tumi we so na ka tena na se abribia no assembly yepono abi eda ho se empuntu djuma anan se emwa bia wohia free assembly go bia no oba yepono nyina ye bibi atobo ama Megana yesuya efe se ocheche ni bede baby ni ti atuo no ti ma kire enkwada adie fi ni kura adie edikam se obaye kandinia enye se sebe tefeche sebe ni ado ahimfi nkwa na etna kasem emum oman ni mpuntuo no soso eya ade a eye wonsoso o responsibility nanom de yeyi omu free mpuntu duma ananse oman sisi mu a enye free se aban nkwa ahoden entumi enye bibia nana wada Roma efa enwesue hu ide yegina kwanya we say so na madanadi se assembly soso ye common fan 10% no ye beto enkunya makobako apemne ahawotwe ene ba 1801 ya che na suku bia wo emansinim ha ya ukuru ha ka hobi enkunya no ye bi ebe bahasi anono aye dual dex we ye no fru ha ye mono dex eno se beto apem ene eha that is 1100 afin kwa ede no agogo de na akọ federal rules akọ ministry of rules ya ena me no kasei ministry of rules ede aka akwanya afi a ye besimoi ye de ma contract no ye de ahade ne bi so aka ho bi eni awuti ye no body wuramu awa figya kwabere not mensi ni mu sentiment mam ono ene ye aban ana musini din ede onumnyamfo Emmanuel Jackson Aguma ena wote ni na ne kwakura mu no ena openipo no ne da humasua no ewa afigya kwabere not mensi ni mu eya messages Ellen Jechewa Ishen ede na sepa ede manananom so mabomode aboa pa mane humasua etumpon ewa afigya kwabere not mensi ni mu efen so aboa manne achechefo me bi wo muti atodo a eya semde pam no de adesre de tonanmanum sei osra wono madam school dani pi na sei aye huhu pa ne senti obese se ombeboa ana fi miamia hodo school no bebre ho no ma wo ni nkonwa papa bi atena so eno so obehia sei na betumi aboa na nkonwa hodo amofra betena so na chechirefo aka de obehia no na mfama se beboa na chechirefo etimi asua de na amofra se me papa atumi atena na wono magimre etimi asua na chire na ye ma me chire mi se sada monto na atu betumi abom punto mapa etimi aba
efija kwa brem note enem yam yahodo a eno no wasante mantemu enyinada school bus all ba de bus go higher than them no any absence we have but that one dey that I have started from ma o want me to tell you Any awuti ono na yakwankyerefo pani a woda homasua no ewa fija kwabre note mensen mechire municipal education director Mrs. Helen Jachiwa Ishen ena wote ne kanamande boyi yensem twire ni Barbara Kranten ene difiri asante mantemo ebesom yen Yantoa Kasebone Sonatepa Government Municipal Hospital no ewa Hafuano North Municipality nim ewa Asante Mantemu fa o ha mu ye pa esansan nurse for wo so mutimi ye adwuma no enya ade omodoso ewo honom no mo maka nso baabi omudi omutibeto no enya ade a ebi wo honom eno nam so ma yarehwe entimi enkoso ye ewo ho na eye municipal head director ye Dr. Frederick Kweku Ofori kasa na oche musa ye ade a yaresabia no chese niema ni 90 enkoso ye esansan nya ade a omowo adwumayefo bebre na ewo honom na nkampo omo honom no mo baabi omudi omutibeto anka ya ade adwuma no ebetimi akoso na emomanya ade omowo sane amaninti nam so mo ha kese pa ana aba abetom so na Dr. Ofori edin semwe edit tudwa abra na omoye nurses and ye midwives week a omo bi eye proposed Ghana staff housing eye project omo launch ye ewa ya sabia honom a municipal chief executive edema eye Hafuano North Honorable Akwesi Edu say etimi eba honum bi ana Dr. Frederick edit tudwa na ochemsa wo sra aban empenifo a wo man ni mu ani omo mukebie wo nyina so mbomode an omo mehwe wom sane ebeye ombetimi ede anesifo ni bi ede abeka omo ho na chese bia yen so omde omutibeto no ombetimi aboa wom no monsa etimi akabi no money so I didn't say obesi a dying the nurse for the betting in prepare no nurse for don't ha omunya dying na omai den omko back into a big challenge omu benya dying so no because him say ne boy dey omuntimi into money so I didn't say omu besi dying amana Saturday the call rounds muhu ye honorable na nanam ko muhu ye challenges here home because of accommodation issues you know staff prayer wise currently here kase kura midwives we ha is 58 community health nurses a year 8 nurses ankasa is 69 then I nurse 26 ini kwa se basa ye call medical ward no uhun CDC here and every patient over 40 something at home but nurses 3 there and a show a big challenge in the best say na no matankunya any honorable MC na entum panifo so say omum posting nurse di mbra Hafuano North the hospital na emwa because patient dey omoba but nurse for no be show no way oba na adwuma ni bonus wa eya na dey the best na omumwa na staff ndi mbra na ma beboa the health delivery a was so it whether must ne suma mo dia ba so ye yidim say amansan so so beti obi o yem wa bia so aba beboa amambuntu abase whether must Enia wuti ye eye municipal head director edema yetepa government municipal hospital eye Dr. Frederick Kweku Ofori na ne krakra mu ana MC eye Honorable Akwesi Edu say ekasa na ochemu say eye ade obebu adwumayefo wo honom a ode ayom semhia ne so bakodan Ministry of Health and Ghana Health Service sane ebeyom betimi apostiness fo ni bebre etimi aba ya sabia honom esan setepa government hospital no se na ade ekonanim ye pa ehu behia so omusu betimi aso omasen na omudwumadi omudi no etimi akonkan na ofra omo kebie wo mani omo betimi abo anina se wa ho odin betimi abo a omo sere wa bomodian na beboa eya ya resabia no asamsi na ese me pana me no omu nyina so e ba behwe dwumadi no man ko ebi na omudi bi papa si omani so we nurses enemy do I say ba Hafuano North depa government hospital hanama dodo na ba na omusa how kese no ye ba bi omo betina
nti omudi week no no mo ye ni say omo abefa kwan bi so no mo aka omo sase afrefra aboafo aho DLFM 106.9 esi adankura ebetimi akra nipa kwekweku be say aduanan and wo hwe sa di we ho ka no ekwa ni mu kakra nti ye ba beboa e mo mo ye fundraising emra wo mo de enedwumadi no so ekọ na bi ye kama ni wie no na se ne omo komudi a eba adwumadi na se ekire ye no esi bibra government hospital also na ye hwe adwuma hodo a ekoso ewo ekono nukreni the government hospital is seriously understaffed seriously we do department bi a ye nipa be se 30 we hwe nipa wo ye 6 baby ye nipa be se 10 we be hwe na nipa wo no 2 3 nti yenso ye hu say aban si anamufo ye de be call your health ministry and the Ghana health service na yakwa ko kwan be faso your next staffing of your health facilities almost be to aboa yen na yenya the right number if not the right number nearness to perfection number be to aboa yen na yetumi so staff and hospital na edijuma o share hospital na a hospital kese one of the hospital Yura John Damani mama esi Libya in the hospital kese and they are make us a specialist hospital ebe for referrals from Ashanti region and across other parts of the country. Eniya uti ye municipal chief executive edema for not honorable Ekwesi Edusei na manibo ye nsem troni Samuel for Ibuatin ana lebesumi. We are nyina we swe na yanken ka madwen chamde besumi ni bi e wo Facebook no so emfa ensomo we efri kofi parliament nchen no de aba na say this budget say budget in hope wo mpa de magana DI news live and clear inside Agnabo Bikuma Apam medase kofi parliament na mensan emfa ni say na Richard ahwe e de aba na wo kiremu a wo say DI news is airborne with Nhyiraba Adjoa Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa aka ehunsuo mponi NF nso ene dumso levi wo kirema kasebo ne mo de passan man ye badwumaden esom o my Ghana pa DI news in fact mo de sa no manam na enam DLFM Nice e wo Betri station honom nyame nhyira DJ Ghana man na Sweet Elizabeth nso e de aba na say good afternoon my love uncle Sam and my lovely uncle Uncle Sam Miss Wedie and your lovely Sikapa I say what a great news Sweet Betty needed from Lebanon zone 4 Medas say or see DLFM pass all 100% no do emojis aka ho what for so do be do hey Sweet Betty na Richmond or Hinikujo Diabano say good afternoon to you my one and only Wafa Sammy B I have for say Adjoa Yanaka home and my beautiful Sikapa Adjoa Sikapa media me ho nye fe ho. The news is Tays Yankasa Otia live Eddie Fredodoa or keep up the good work yadase mota ya chire de yenso be yere ho akonkodan de asom o man Ghana na me wafa ase Kobia Samoa de bana say greeting to Nhyiraba and Adjoa fantastic news during the listening live from cantonment and I say so the military could provide more centers for this exercise and they waited for people to lose their life first. Oh, Ghana. Any no cre o metumi provide ba ji moja hwiegu bansa. Se Bible no kra ka moja hwiegu ama boni fafire ni ho. Ti o man de da bia sa ji ni pawu. Yesene pete obi wu a ene yesua nyansa. Na Boatima Mary de aba no say good afternoon wo fa Nhyiraba. Welcome back from your weekend. Maba, my free me weekend maba je se de adwuma na atokodo no. Ye ginam be nden. Ye konkodi asom Ghana na wafaka di free Kwame Nkrumah Circle New Pan Station the aba na was saying Osra Ghana man penny John Dramani Mahama they be adro there in fact watokodo galamse ni high Ghanaian panty the ade bako betumi abona galamse ne tu atwa no eno eye state of emergency Ghana man penny be ya anke declare sisi anem wase be ya galamse no Ghana for betumi ejetu ne ha Ghana for yipam na ode nchira kese na ma eye Chris Lord MPP na National Youth Organizer for Honorable Moses Abolbru Army Commander. Yemfa. Na me wafa se Barbara Cranting, Barbara Cranting de aba no so her life e free apatrapa. Na one de minimo so for line kwada so apatrapa. E tina ba ko pemu hin ba akofo. Wonya ba kontra e wo Kumase wo. Hey. Na Barbara Cranting so her life e free apatrapa. Na Kasiabone ye tasty pa wafa priest
show us your sakola. The said open me any. Mentra ma pempe me ye sakola. The open me any. Brabe to me chano. What? Brabe to. And mungu say na open me. Betri hu na omoyi mi na nsen ya nyame adom mi kakra ba ho a metetese befu bebre no. Memfa hu sakola no mfa nkyere o. O de. Kasebon ye di si na ansa na no birthday mi no bi wo ha no yenti free ho no na Adjoa Sikina pamfo emedwomojo na momfa dia odwumadie no emetoa so emfa ensom yen. Enti kofi bua me ne dedi kan no yemfa woda we enko emfa ma me wo fase hana eye fuache hana fuache dodo abona mra ne se akua hana na akua hana ete kwada so eye vlogs of edwinase ho no mo na owo ho no wote nefro no ankasa ne dofo nchen Mr. Kofi Amankwa ene wose one ono anu twetwa mucho dodofo ne den ede hana fuache dodo a efre no akua hana ene ne birthday nti akua hana nyame nhirawo na wa woda no onye ne kese pa ma woda we enya sokuru abrapom woda we nya krabahwe na de pebia wasase we suo no yakopon ma ebi enso so happy birthday go to you hana fuache dodo a efre wo se akua hana wo kwada so Rex of eye edwinase ho na wo yakopon nhirawo na onye okese pa ho kafo a we ifiri ho kafo ne den ede Mr. Kofi Amankwa ena wase yemfa birthday emfa ema wo na nkwakra mu no ekọ ediama Dennis Agyei Bedu na Dennis Agyei Bedu abutum okumase tafo na wei efiri ohima sokoban kwa homa ho no wo ena ohima se ne na damfo a na de nyina Dennis Agyei Bedu ya minhirawo na ne obedient yakopon che de mfa nkyere nyo kese pam onkoso ma nkwantenten onyini kire ne nkwanfe ahoden mapa ewo mum. So happy birthday goes to you Dennis Agyei Bedu wo kumase tafo wei efiri ohima wa odofo ba kope ono no wo sokoban kwa homa no se yemfa birthday we no yemfa ema wo kasebo no ye gina we su no ye de asina Kofi Taylor enche bia ne papa ye ni beba so ana Kofi meboa papa ye ni beba so papa we won sika ne papa we ne papa we se de no ayemo bopa na obi ne papa we na nim nkyere se ana wache besu aye na se ehade ya uye ya papa we no kura bibia nkyere se how because eduane na awurade nyankopon ni pa na we mfa ne ho kura yimu enti yes so emma na Adjoa Sikina pamfo abetena se nansa na kasebo ne musemufo no ya maze mebele ntwene se mu edema yen champion Taylor ne dia shada kam ya Mr. Frank Jelly ye de kopie mu Facebook na face YouTube kasebo no wonya bi ehwe yem DJs gibi echinchim efrene froma Edison awien na kenkanfo ya honetia sentem ebesom awien ne dia meje so ye wofa o se ade ya odikan Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adjoa Agyei Sikapa ya kono hwan na eba na Adjoa Silky ana afi hwan kwame afum na kwakura mu no sexy journalist radio no wana atoye na Adjoa Sikina mpamfo tena se enye den enye wodi abi wode won second be ye den memra ye den se de ye den kwame afum so omra ne kakra wa kire no mra ne ye den aguna PSC odefo buamponsem nana waya de mi wakai ni nyina weekend mi se bia nka de kodi fufuo nso anyesa ya menhira waya de pa nse ntina why suku si suku hima en sex nso dwumadie bi wo so odi ewo dira dwumadie no se friend sen eba na aba etekwa na ye den se dwumadie ne mu de pa fa odin bra na ye nyemre na wudi ne ye nkyira se ma 90% eno nya mu die ni bia eno ye die ni bia ene ye friend said den say kutu say bebam e be kire wudi na se dia maw 10 de mo dia because enipa din no difference kakra betumi ay den abam anti 10 ye mo dia but 90 ni dia ye dia de be kan sa ne tenen na Adjoa Sikina obi a on fa ne fans ni agro so wansa na mra ne ma ya nsode ay oba pa e benya case bonam mra ne ma ye nso so achire muhima efifi muhima enkeche hima radio mu ya santua Michael Jackson papa no yes so si wonum na kwanwa yi efiri se me ne kopem no miensa no eye omo dia mamu nyina mu anitia adehye